Sinkrasi. Sanso na bi so achiremu a na ponu a ombedi ne ho adanse sanse oyeni papa. Adwumayefo a wo mo ewo National Identification Authority. Wo mo atwero krata tintintin se wo mo pani a woda wo mo ano na nado wo mpamo no. Peace Council for so say ya ka so mu hia $1 million. Omo de koye de enchen waso. De ya de bi be yesere na yakọ anigedie kase emu. Na eno na enam so ama opani wa bin pa ye ba ne anwum tu mu ene high life yi wa bin mu papa na tabri na ode to Ghana fo nyina nim se aware me kwa akoso mu ja ahwe me koso mu ja ahwe de ye friend se DNA test no ehun hia na chef ba kunso ye Ghana fo nyina fragadam kwafo akeka se ye si Dr. UNO se ho ahwan ne hu bom Dr. UNO nya age abekyerekye nsem bi akere Ghana fo kwabena wono so woto dwompa Ghana ha ono so akere na dwen na so wakasa wo kire se sa ye bo abaso betie ye so adwumtufo nyina ye boa wo mo abom abaso no sa de ne nya de a wono n'ani gye ho ensem na foforo ka ho na yesi adwade babesom wene enumre Abusia, my emphasis da Emma OD Media Network, ODI Electronics. Jubilee Hospital so kan ho bi Sarah na company bi pe o manfo no ma ye dwuma ma ne mema kire yi ye beka ho nsem e de akire wo. Na wo kire wadwen 0533898915. SMS no de ba. Ye beka kan e de ama Facebook ni YouTube so search Ahenkan 93.3 FM. FM near capital letters. I can come forward to Yanka and then numre. Ayame. Efia ampofowa. Mene. Obo ba ofori amanfo. Afa abusia yemu akwaba na ensem no yemfa ne nkyirimu ento aso. Ahenkan FM. Otanyere osagefo amoatia ofori panyini a wotoso mienu wakọ akokasa ewo dwumadie bi akọ eso ewo suapon kese ewo Ghana ha mekire University of Ghana. Wabra na nkitahudie ekoso na ne nkasa ho ne obroni friend se public lecture ni bi ekoso no ano na ohempon yi ekirekire mu se etoda bi na ohwese de Ghana empuntuo ne ye che no no a eya ne ha adwen papa na efiri kwame nkroma bere so a ye gye ye hu firi fa ahodie mu bepem enne emfrinhia no aduosia enso ni nanso enne ope asoye kese mekire Ministry of Agric and Food a ope wo matan ye kese mu a asoye ya wo mo no mo hwe kuyayo enuane ene eho akade so no o hwe wo matan ye kese we hia ye senkan eno no anha ne bebre okay na ne ye ba efam agudie ensase ene eho prempena de a lands and natural resources asoye no so we he yese no so ebutu nkran eno no opani ekeka ni nyina bom no kire se ba ko bi mpokura na eno de etwa na wo eye cocoa board we no so yatam na tran ye kese e de akopie mu won kran watena se adwen ho ahunu se na se yesa empuntuo be dan akoso ama Ghana fo eho atimi ato won opani to an nkasa so no kire se na enum ho no na nkuntabu bi beto monten so anu mo kire se wo de to oha mu abu pensusu dia no so abe se 75% oha mu nchichemu na aduosun enum ene Ghana fo a wo mu won kurasi a wo mu nti yenya sika emfa moa oman chichire omo de omo nya ahweyo eye mpanimfo edi oman no anim no ene wo so omo de omani chire nkurasi ene nke ye hwehwe food and agriculture wo matena ekese a yesi e we he yeso e wo sahwiyo so ye hwehwe cocoa board e we he yeso e wo wasa adenti asanse wo mo ena edua saa nyema nyina se ye tretre mpuntuo ne de konkurasi a enam so be ma mpuntuo no atumi akọ baabi a na ubehunu nkrofo wo maso wo mo ho wo mo abobede wo mo kọ hia tinkontinko ene wo mo saso a omo chen presby before wo presbytery no kwa no ekosi efuni ho eni ti ehunu se bi e won kran ye nyina ye kọ ho o kire se eno ne ye ne a igusu a ye bre ene wo konkran o adwuma do nsia yi koyi o kotena no re mu se wo free baabi ti se St John's kokwa benya wo betumi atena kai mu saa don hwiri bebre na wo nkoduru ye ni nyina ya ade ampanimfo ebetumi ahwe na omo atoto nyoma yie na aboa ma oman Ghana ye toto ama na ye fe no ne mu ade hye nso wo mo edi won ho
We act, govern this nation, save the enactment that put us here. It's a city-state. We are nations. We need to decentralize this country to have more effective development programs. We know how the systems that are small and local are relatively immune to fail. Communities must own their own development process. Development is not something to do for somebody. Government can help create the condition, encourage, and carefully offer some resources that do not replace, add to what the people already have. Decentralization give people a dignity of voice, self-determination. It also brings transparency and accountability and expose corrupt government officials. Let me ask the question again. Over 67 years, what is the Ministry of Agriculture doing in Accra? What is the Ministry of Lands and Resources Natural doing in Accra? What is the Forestry Commission doing in Accra? I have made suggestions to move this ministry and spread them all across different regions. This way, you can create new townships. Real estate will be developed, commerce will go on, and people will stay where they are to work. How could we build a national economy that excludes 75% of our population who live in the rural area, wallowing in poverty and hopelessness? They have no chance. There's no jobs. Government is going to be biggest employer. I suggest bring this ministry. Today, you can sit and have a meeting with somebody in Singapore, have Zoom, but you need to bring opportunities to people where they are. I know it may be radical, but the task to change is not for the faint-hearted. Neither is it for those who are unwilling to make hard choices. You have to make hard choices. Bring businesses and opportunities to our people. Ahenkan FM. Abusia eni atwagu ye eye ochehene osagefo amoatia oforipanyi a wotoso mienu. Na nipa wano so ana frefre domboa dom ano. The New Patriotic Party and PP amanyoko no eye owura Henry Nanabuachi na B. Wano so edi atu dwachre se emprebre ya kasai. Running mate at the Dr. Alhaji Mahamudu Bamia. Ya wa ye Dr. Matthew Poku Prempe. Onwa na juma paka saman ho. Na wasu be piem wo New Patriotic Party ni mo a. Wo nyina da huri na poso se ya. Wo mu do no feeling no eya da no ankasa. Esa na juma pa wa ye ewo party ni mo. Otoa ne nsam so bio ya no ochrem se. Ansa ne ade obi besi wo se onkoye running mate no. Yashada ade enyoma bi gugu nsane ani ehwe kari ewe ansa ene ye decide bra no ama onia no na ye ka se na po ansa kasa di bra no a na kire se ene pipia manyoko ni mu ene nipa wotu frank ade ama manyoko no enyoma na ohwe ani mu so obenya ewo ne running mate mu nyina da wahu ewo na pomu eno ntimu amde amuti akire toto buaba park no so ne yampre na mutidi dada mo kan ne yampre no aguro bi ni mudi ene woto ade nsam so bio ya no ochem se emprebre ya ye ka se kane na papa ya wa be running mate no no ene ya so afo hwe humasu ansam so adwumade a obo ye na na dodan kwa akufuado ede humasu ansam hye ne nsam wono o watoto nioma free SHS ne ene ebo adwuma wadre nkwada control so sukumu kwa ya wo muntu ataku simpo na pondu ene aka ho ya anomfo akura se wo mu ba wo mu ntwamu ni nyina eye napo na edisa enioma we nyina baaye afenso aso ehwe enyamoden sam so eye Ministry of Energy nso ewura napo kopiem ho no watoto nioma yiye de nioma tototutu ye enu nti wono de yakase eba no dibra na yede ama no sesese onkwankwata Dr. Alhaji Mahamudu Bamia chenu a esafata no esane se na dwuma ne nioma hodra wo ye nyina da edanso watoa ne nsanso bio ya no ochem se onu kura de ya obo napo abaso a na danfo bi tifie ya wakacha de se ei napo de ne kwatena akwawe so kura na obetuma ya adwuma esanse odin hunhum ene ani kanso. I do not think so at all. I mean, yes, some people may have their own varied views, diverse opinions, but I do not think so at all. I mean, this is somebody, a lot of people see him as a competent person. He's dedicated. His commitment to whatever he sets his eyes on is huge. I recall recently, I think there was one union leader who worked with Napo, and then he said that Napo can even manage the desert, right? So as for his work, and a lot of people know, and no said desert in yet this way. Any out here, you are no a freedom. National organizer, the New Patriotic Party, and people Manyoko, Henry Nanabuachi na B. Now, what one in some subio ya no ocho say, and player yaka say, Sagana for Baya, Asumpan, Aquapiamo, Santimantemua, Nakamu Boura, a J. Jahu Dromua, Munkobusa na Paso ho.
Ubati sa adwadifo ma na ka say na po ye yada no ye feeling no ye check no na po de oye adwuma o na de free SHS ba yo wo se adwadifo ma wo sentimental sani omundi na po hu agro na ya wote se bi mu ekeka na omu ade na ne ntirimu ya ne den na ne hwini mu bo ano no mpa nipa ya na mo ya ne sere se ya na po waso wo ya nipa pa na bi kire se owura na po Dr. Matthew Poku Prempe ye ne wo ya running mate the New Patriotic Party no wo bu nipa suro nipa fare nipa ana o ma na ade nso a nya se agro boya ne ham anu nti sene anu na ni nyina nkanfo aboa bia tadi braka kraka we no ne nsa atimi aka watoa ne nsam subjo ya no ochem se nkofo napo edi wo makosuku nkofo wo boa wo mu abrabo emu no se wo so wo kenkan kire mu amukra beje mu nsam age mu namrom se mu namrom na ehwa ya gogoro ntimi nyina anaso enu nti wo beka asam a kire mu pa ga na fo nyina da emama hu se napo ye nipa bia wo sombu ewo New Patriotic Party no emu wo se nkofo bebre no a ena ye ka so bukom ko to dwani mo bom pa ye manapo esan free SHS inti. A lot of people, I recall, when we went to Kumasi Central Market, he was being hailed. Why? Because he championed the implementation of free SHS. And there are a lot of people, the downtrodden, the destitute, those who think that but for free SHS, they could not have. Wano and frefre dom bwa dom ano. National organizer Edema New Patriotic Party ani pipia manyoko Ura Henry Nanabuachi Nanabi. If you ever twas na napo ensem semono kame akwa se ahwe ya na o ma mane kwan ama ono ankasa kra ne Ghana fo ankasa nti sisi ya yi nti ya nya ne se omo abo opani ono na o kasa ede ma kuku board fifi boafo din a ono na obekasa ma napo ono ankasa do ankasa adwanu de eni kwan so kasa sa o ma hu de o ma se obekasa ba to empani fo de ano mo tai wo omo ekasa ma wo mo nkakra kra light on yo say yera ba wumi ase na ne kasa ma fo e Gideon Boako nti sisi yi wabo eye opani a yes fifi boafo no na no okasa imprempren kro no ne kasa ma koko e de ma koko board nti Ghana fo yenhwe animu afei na ade no ya ye de yo abusia ya beto aso na afei ye de ensem ni bi e de amaw e wo kase no emu na adwumayefo a wo ye adwuma e wo National Identification Authority and woma tro krata tintintin di akọ mampani akufu ado na kache wo mo kọ hono na wo nante se ne sen a o mo kire so opani a wo mo ne adwuma e wo ho se boss no wo toto nioma bebre nu ase a se o mampani a mem na wantena so na wansem amfi na nipa anhwe de ekoso e wo National Identification Authority me kire wo mo di Ghana card no mu akotene no se opani na na rodankwa wanhwe na wankasa asem no anhwe yi a na dua akubu aka wonsim na adentia omo kire se adwumayefo a wo National Identification Authority hono no wo mo asetena mu yedie de obroni friend welfare afei o se na anu sei labor law bia ewo ho eno ne ye emra ebo adwumaye ena afei adwumayefo ho eban odi nu su nchen a Human Resource Manual and Policy Framework bi omo ye Edema Ghana Police Service opani wetiti amre bi so wo mu a etwa bone pa ebiom senate fo nso wo mra bi se ufa wo bi adwuma mu na oye adwuma de ama wa se yete ha ye kwan bosumi bia no Ghana mra no ehye yerodi ahenkan se onti kakra mfa nto ho na daachi afia mpofo atiri hu nyina fudwom na ontumi nkomma na ja abrewa watena nipa tom na ne odi twenenum kakra eno no o kire se opani na se se wo se bosumi bia wote kɔ we jan onye wo de no nso so to nkyɛn a se ne opani no ni su ne ban bia se dwa kakra wo na fa o hia no no chia no obegye so anu agye so ahye ne hwinim onye so nso de ne awu ase wonte ye kra se dua eno na eka ho bia madwumafo a wo ne opani ye adwuma kire se we no egu adwuma wo mo nso akoye o mamba pa no mampani akufu ado aka si su dua se yenye citizens and not spectators ne de ene wo mo so wo mo be ye o mamba pa na wo matwe mampani akufu ado adwen ti so se owura a wo no ye obemfo e wo National Identification Authority no wonye ne dibre emfree ne nsem
Yehu se papa no yakatua musem ene yempuntu ene yiyedi sem asadwumayefo ewe na ayi no o seda hia papa no ne tosu bi oyo obi a oye lawyer anamra nyimni nanso onfa emra no enye adwuma one senate ekire se woni obi ye adwuma se oye abaye adwuma ana oye ankorankora adwuma no esese utua ne senate prof ewo ye contract staff bi mo senate a otete wankutia ema audit service for ko ese charge no eba public accounts committee aban no public accounts committee share prof say ontia 98,000 Ghana cedi ema aban no ewo the law na obuso no just to be pension tier 2 eno so ontia ani ye wo adwumayefo bi mu a ofo mu adwuma ma o si o mu adi boni emra no ma kwan say ese wu interdiction so no emrane kire say it shouldn't go beyond 3 months and so the members need be our interdiction omo go as far as 1 year the trusumi and sane say also wo interdiction you have to pay them 50% of their salary so 50% so wentua ekeka ho na edigina so a ye ka tira ban say onyi ni free Abusia Divisional Council Secretary Edman National Identification Authority edu chireme esan to aso ana o kire se we ya o mo aka kire mampani akufuado wo abotere kwan so no wo mde o mo gidie so obetie na mo se wantia a o mo be ka kire mampani akufuado se sabe entesu kokko ebi ewo obi anum nanso asomdie nti ne agyae atifufuo agreement the data protection among others account now wasara kwatena FMB sumunye se ye sukonoma ye bisa ne yemfata na se di enkata mo no koye no ento kare de onya ye de maya anko obeka sa asem nana eno na di abufu aba se yensu ofa ada abani maku no kura allowance ba kumenu na okura master first degree and a diploma yensu ayekura the same qualification ayempo ye juma no we deserve something better. That is all. I don't want to mention whether allowance A or B. Ningina was a collective bargaining agreement, which is on the table of the. I told you that this decision is taken as far back as 22nd May. And the Yakokan says, Nana Yama apparently said, and the answer did. This petition was signed by over 920 staff. Tanya ye call strike na mo kabino. Ye be demonstration chinchiri e wo Ghana fananyina. Me hono amfo na mpanyfo si e be kire ne. Divisional Council chro for the National Identification Authority edu chireme ena nano esiye no. Na National Peace Council for so one board chairman ya chese I wonder to bibia sumdwe hu nsam a edi akwani abegyina da wo so omu chafa bia so mo hwe no mtoto ne omayie na sani afie we mo akato na abrone akwakoto abenti na chairman Dr. Edu Jemfiche se na nse di obekta kasapa yase wankasa otiri hu a yebeyi wayi bone ebia na persuade behu anse akwaro watwa galas o de na mana obi a twetwe o sanse galas ebia mfata wani mdua no mo magase no kura bia galase emfata de sweat anasa sakora mankuna sakora ni bi na de wuya na wonim no ankasa wotiri ho na wote ahwehwe nanim na wogya brante ne so wonyi tire a wanhwe no akwayi poison ti ni bi wo wi a wadaya ma o di sikuro mu ane na tweka anu nti ane Peace Council for so meka so mutiri ho na papa Dr. Edu Jemfi kire mu a Emprepre Peace Council for wachafa pa ewo Ghana ya batuo mu o enu nti wonom kan de akira ban no se emprepre ewo se wo mo hwe ento abone ade bia ewo so ekoso ma Ghana hanum se obi ate no asese abato ne ekoto no ewo se ekojojo ewo se yasumdwe nti kwa mu hia sika so $1 million bi no matimi de ya akwani abane ade atutu enkofofo ene ade ekeke ka ho
Any papa a church and in some chance $1 million na woman can want some when you say bia. Wamo Judia Kowasa Muslim. No mum a Juma papa no mode koye. Anamo papa and womu ediko tuo. What one in some subio ya watch church muse. Ampone to de bia casa who dress o mudidia kweni abano. Was a fool mutogum. When bufu pom and gumabwa. Kano oya ne die onko enu ntiri na akeke ka ho bi ene wo madwuma ya fo nso mu ne wo ya adwuma e wo manta mahudro mu district ahudro mu ni nyina da e ya fameko sika ya enu na betumi aboa ma akeke ka nioma asiani woto ane nsam subjo ya no wo chemsem prempre kwa ya kasai okọ manta mahudro bi a entokwa ne mentem wase bi agusu awo wo miamia ahudro bi a e wo se ni nyina da Peace Council for the hujum, no more question yes, Nina aya sikasam, one unti, almost rampany for some umbra, almost rabem. It is in dollar terms, we need $1 million. Some donors have come in and trying to help, like what we're doing today. Us is helping in some of the projects. We've had UNDP supporting us. ONEP is supporting in some areas in terms of election, early warning systems, and all of those things. But we need about $1 million in city terms to be able to execute all the things we want to do for the election. We have a lot of engagements. We want to do engagements in all the 275 constituencies. We have mapped up our hotspots and we are doing the best we can to minimize these activities in these hotspots. Initially, we mapped out 23. At our meeting yesterday, it's gone higher than that because in some of the areas, in fact, in Greater Accra, right now, there's actually these things that every area is a hotspot. Initially, we're looking at Odododo, Ayawaso, Amobi, and a few of the places. It's gone beyond that. Ashaman is an issue. Kaswa, Efutu, Senya is getting out of hand. So we need a lot of resource to go into some of these areas, do the best we can to minimize the tensions that are being built up. Kwachi ade sika ya na yade yo. Enu nto mu hia sika nipa oteni kan wono na ya panipa titina ni demand National Peace Council Dr. Edu Jemfi. Se kwachi ade na sika dia ene wo mo so wo so ya sene sika fam na wo mo eboa ya me de kase ebo na bro na wo se de aseda enso ema wo mo Jubilee Hospital wo mu kra imu ene anwumre wo kasebo yi so wo mo kire se wo ho dodo efiri utiri kosu na se watumi se eniema nko yie me pa cha wo se o ma na aboto pa na wo kọ Jubilee Hospital ni wo mo kọ pe wo ehwe ye nhihye ne de do so pa ye wo de ye je wato ho no ne ahwe wo gina ho na gi eno nso ayaresa no ekoso ye test ahodo no nso ekoso saa pharmacy wo ho no mu aduro bia ye betwero de ama wo no kwa wonsa ebetumi aka bia penfo a mafa yafunu foforo awosem ma dokotafo do mani di machi ya kopem bra wo bewo wawo awie no nso weyi kromo no ya na de wani a kire Jubilee uyi no de si nchen a eto de din apomuden kwan so a na ewose ye papa wo a theater no wo ho surgery ni nyina ombe ye de ama ho atọ maternity a wo kan girlfriend bi unua ba bi wodofu bi obi a wo beka no a wonim baabi a wose ba wutirim kane ene Jubilee fa ne kọ ho sanse wo mu agi a wo no wonipa ho abotre be dandan no na se ne obe ma kwan ma ne onyem wo na be gina wo nchen ene wo de baby take your time push slow obe ye ne sa wo de ano de akọ hospital bi akọ ihwe de ombe kọ so wo ho no mo na oba Jubilee Hospital de a ho no wo ma kwan e ma sa de no etumi kọ so a enokra boa ma wo ne ye simple one sign wo ultrasound ECG scanning machine wo ho enti e bia afi na yafunu no boboba wabwase wopese uhunu se yenyinsi anase ye den abofra ne de yi anase wona yi so yo ba se be ma breben kra mu na wo be wo no ni nyina wo kọ Jubilee a wo mo de wo mo ultrasound ECG scanning machine no e de be fi wa hwede ekoso ni padua ni mu afi won so ayade bi tete woni titiri ne emema prostate wa we ya ye de drobe be to be mam ama nkrofo atwi we yire pa ne mu odin wo mpe saa ohaw ni bia enu nti na Jubilee eto nsa fra se bra ntempa so no wo mpe wo nhwa ansana ye de drobe ya to be mam ama wa ye mobo wani ose ena ni nyina ohawa ba ho a wonti ena wo de saa eye clinic na ba wonti no wo de saa dental clinic na ba eye wo a wonti a ni nti wo se bra no wo mpe wo enhwe o ba ukra health insurance a obetumi dia ba health insurance no ye wa ban de ne wa nkrankran de emu bia ikura wo no wo ba o mo beje no ma hwe wo
ama wo apomuden. Jubilee Hospital womo erani ambulance service nti anadwe de suom na yade bi beto hye wo so a eya na won so de akukuduro de afre womo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645. Offer numbers we are wow no mujina ha before akohwa ma ho ato eno achi was sign with Jubilee Pharmacy. Na we no e wo mo mpon o wo mo bie no anopa wo mo mpon e ya anopa enti e bie na anopa no a etamu atola kopi mo bra wankasa wo beba na ne ahwehwe wo nsa aka na ne tie ne se eya Jubilee Pharmacy ni nkyere se ye twere aduro ne de ma wo e wo hospital ni inside ho a na wa ye tentwon wo kɔ hia ase ye kuma wo kɔ keka na adwen akire obi wo anafo ho da bi uduru ho no mo na wunkura sika wo besan asan wo eno no nya ngu ase ye ka akire wo sansa Jubilee Pharmacy no ate ne ho a eno no enka hospital no ho enti ti aduro bi abeto no ho no mepa chew eya na wo disika aka ho akɔ numbers ya ye di tu dwa no a wo fra Jubilee fo beje wo so dan aboabo amantra kwantempon no so a u ya bemben amantra bridge ne so ho no ubehunu se Jubilee Hospital womo apenti wo kama siesie ho no mo a wa wo hwese de ekoso ho na ho ti yam no a apomuden no abesan ahyase aba na ansa na afi anso beba mu no company enso so womo epe omanfo no mo ya adwuma ema eni mema yempe sebi eni hafo akwadwefo obu ha okoye adwuma baako na yetua ne ka oni mane nsan ya meti mehwene me abasa be hye me nkom saa nneɔma nyina saa afɔ no nyina so mo yɛ akwadwofoɔ wo nhia mo na mom ne a ɔpɛ bibia yɛ ama ne ho a ɔyɛ dwumaden ma ɔno ankasa hunu sɛ abrantie ababa wei me yɛ dwumaden saa afɔ na yɛpɛ wɔ mo ɛno ma yɛ dwuma me pa kyɛ wɔn fa mfie bi anto ho na nso so wɔ sɛ wo kare wo ho hwɛ ansa na watwa kontomoa no me pa kyɛ 0537 724096 0537 maminya botre na sɛ adwuma ho ayɛ den enti me tombo no mabobɔ number no 0537 724096 0537 724096 and afi 0556 658915 0556 658915 offer number we on bemu adwuma ye intemptuously. Odi Media Network, ODI Electronic, Yeton TV, fridge, air conditioner, washing machine, rice cooker, blenders, ceiling fan, the mefia ya kono, debia, ye will be ODI Electronics. And untiana washanen so say, if ye new money dear, ODI Electronics yana o better no. TV no dear here pa to be trained them ho. Fabo ho so the best one so festival. Na nkwada no anka me kabra kwaku anu akohwe TV oboa se odene dadwa 8 inches bebo o chance dem ubeti wani na case 5 aba mesro nasco ne zara no brands papa ne ton enu ntise ne anuoma no da form a chese yasan ma wo kwan a ubefa so atua ne de mesro wa ya na wapebi agu efie ho 3 months se mfata bi a TV no ubeto a na so mo se bia 200 Ghana cedis ya na wa chempe se wo hu so a obuon mu a ensuo to efom edin woni botom ti no wo sa no na ya se 200 ya o ba na wo kura 100 cedis 3 months a chire na watua 100 cedis na aka no mpe ye na opedia he nsore teacher fo nurse fo cheso obi a kuakuo ne ankura obi anfa ne hunjimwe na mompe ahunyade ngu ho to de bia eboa pa man kwada no tena fie ma wa wo fie ho kro obi ba ho no a yanimonyam hyede ma wa oni TV oni fine oni hwe wa nso nim se wobetimi afa kwan ya me kan ya so de anya bi wotete ho na ntofe abaya ntade hu enyoma emwa wo pebi gudem TV febi boho na pepe fridge kitikiti boga bi na si ho ahuna de chele nyoma na timi abo ama wa so anim abanyam akwanya no enueni epa ho sa ado a ene na waso ba ye hyepa enyampa ho yaba na setena nti bre bi a wa wo ho beso
so benya chempe no de akọ na 3 months akire wo betumi atuatua ne de ene ye wo ho edema odan kwantanum yani MTT the police station no ene di enmhye bibia ne afra 0539 500514 0539 now nimpenifo atwetwe enkoma Ahenkan FM yo Facebook yo YouTube ne de ahia pa uwura ho no mu a obehu se ade bi bo ho ade kokko bi edo YouTube subscribe ma yen na ye dwumadi ahodre bedi wo fidua mu anyina da no emma won kaye ma yen Ahenkan 93.3 FM atroye no atroye akese agboyi capital letters ubenya yen ewo ho modern Ghana so betimi atie yen live ewo ho zenofm.com mytunein.com so ensem ye de nam a ye kasa ewo radio so tesese ye kan ye enkrata ahodro ne ade nyina ya kruche bi adiagu ya website ne so ahenkanfmonline.net enuntia no ahye ne so na won so akwakenkan bi akenkan de eye pa ma ohunu de ekoso ewo man mu eni ya chichi bencheye o pesa obo wade tonde hu dawro nso Ahenkan FM say na ye wachem aboabo untimi mba de frɛ number 0244 878763 0244 878763 na ye bejo so abusia yede kase ebo no ye bu no cough na yede akọ anije de emu opani wa bin papa ye ba no high life yen yankasa Ghana ha de no a wa bin wo papa na tebiri obeto se saso ye be mweti kakra na kakao na sa opani na ne wode afutu akwa ma wa afo e wo Ghana ha osi onim ba bia se esu ne ban no se yakofa firi de aba oman mu ha obetie yese akoda no mehwe se de ne hwene home kosoro mehwe me de a me de ne wo fom da bi se ne ono de no alfam wo nchen ho na se emframa no obre emframa na ba drobeni mu a epushi fa edi twi side san na ba no akoda no won seme enu nti sa na tie de amenyem yiri ni yenko na yenkonkofa abelfo kwan so ne yemfa nhwehwem ne yemisi ye ho hwe se akwada no oyeme ba anase wonyeme ba eno na tabiri ebisa se na efri tete ya santo amu abre so a kwamten abure so ya tena se a ware abepem sa abre no wo mo ante sa ade ni bio na ene na amafo no ankasa no odwene won ho dwen won te wo mo ase wanya is na wo yesa wudi na amafo abai wudi wo mo animu abekwa kodi wo machi wudi wo mo achi nso obema bedi wo mo nkyem watu Ghana fo a warefo nyina fo se me koso ahwe DNA no enya de papa egu aware ene nti yenhwe na yenhwe ho mfiri ho ne masema ye nti ne ko hwehwe sansem ne wobetimi awo ma correct ene oyire no manyina antena ho oyire nko ba bia so pam nkosusu moja bi entafo me no preso bia ne na dwen DNA na mkofa na ye de be the first born ma wo bia ye de ama no enso ne ne mo ye nti gise ko hwem ne sa first born ye de ma wo bia wo fa ho be oba bia bo adwama pe no kunu nya no kunu wajae afi na mo go hwem ze ne ekwa ye de ma wa wie oba do wa no ode ne ba ma wo oba wo mpe wasem a ma no mu na me ye nsia ohwe wani ma hwa no woni so na bit ma to koko kakrama na obise obeka sa na yire na se ne kunu no ye fro obi kunu kwa ohwe ni pa no ze ni ba we mi kunu onde mejo ni Ahenkan FM abusia na tabiri ena na no si ye no na yenka ka ye ho kakra se ne be ya ye be hunu woni pa kra waka sa ansemi Breninti yakaka ye ho kakra nana tabiri sasa na wo hwe se de beat no nko a etumi edibe sima no enya nsenketo a oka nwum no gum nso de a ene na amama kai yakuru adwa bini obeba na boys small boys ne girls no wo mu hutu se yes gum sa no adwa bini ne ye twi papa enya nsenketo ene so opani de afutu akwa ama Ghana awarefo asma enya de ni o se DNA no hu hia hwe se ntafo kra omo time no ena na
Entisa, but was in ta for cry. A to the bina walk of Muja Mua. Ayana, it's me soon will be a dear, as soon could a tad penny dear, and a son of Cacran, so maybe a hospital or yes, some back. So, Dear and dear, almost a pow. Ose, Maybe I almost say, I say, identical twins are almost a pan. We almost so yeah, quiet. Meaning is a biasida. Oh, we also see. Sir, and Tafua, Mamma Bacona, we are quite checking it as Omunian. And Mujano. A Mujano to me, they be confusion, neighbor. Maybe company with you for a before a towel. Ready, I bear for mom. And this idea and dear win Dear, one show be back. Beshu be bassa, but when now will be bad. Eddie, young fanny said, only will be bad, and I said, you can work with DNA. In fear, said, dear son, one shen one penasem. And DNA no, Aquacoba say, when you muja on your back. Obende. Mamma, I'm not you are making your best son, what you are making now. ABS pay. ABS pay. Until now, a busy. Obet Yamaka, Meroba Quarto. And I say, Ocasa own tia, own to mean tia. Oh, to be just a young couple in the bed. Oh, Jaraman, say, share and Colana Bebo, Wine diaper, and Colani Bidi Cuckoo, and calculating in Messrs. Eh, and also near deal. And yes, Uber show be back. But Ocasa, we are saying, young coupon, as so many bebros. I'm any bebros to say. Set Yammy bebros, so they say, oh, wait to me at the Q time, I take it. We may man cuckoo and I know Giordano. Nanyan coupon so Nipan on so yet, Nancy. Na wakas one year busa contana say so be shield. Now coupon so at all. Nanny pan on so on nim senya me banner or cotam on so to me ako baby o. Aqua gia gumaba. E dia be shame on so yanko ba be free. As on so be jana se mama unyanko pon. Saa de nye DNA dey say boa pa. Da me nana ye kuma wo good mood no. O se jawa sem manyame. Abu ni dua. Nyame ne pra. To de bia jai. And because I da o good mood no. That way. Oh, good. Aha, na da tisi wudi ani obwa. Ono ba chia ya. O se kokura ma mfere se tawo. E be de dia nti se obi ebia na de. Situation bia na ho be. E ti e do be kona na nsegu na ti din. So enye hwe. Abu ni dua nyame ne pra no ho. Me de ma sema ma nyame. Na da wo be kwa. Ni abre no. One of the best face of what we say, Eti, your penny na futu or the amayen no. Enya, I was see Jama come for no the yankomodie. If you say, me see Yama come for no. Omo va yankomodie, na man so sisa. System no my identity, man bebre no ebo 22 ne 33. Enya fine mun sisa. Yanko ya nimu na sania ebi mudi nyinsa nhahya nkofo me ekoya hu DNA. Ma nkofo ho pra wo mu sese emema na wa Ghana ha se no ebi mu eye bi pa ebi mu ye bi o mu chance ye edi nyinsa abehye Ghana fo na we die ubeti esi we akwacha award no ye ko mu ye fake ubeti esi we akoye we ye ko mu no na nse Dr. UN na baji ni dia wo Ghana ha ya chese sa akwade mu nyina da papa ya ntimi a chese owa kukuduo so wo kotimi kwata mfidi bottle ekoma wo mu sa award Dr. Hwan anan e na acho ma award mo ji twetwa mfoni e mo mu posti a kire ko hwe mu no sa na ye fragadam na fragadam ye tibia se mo chapa na nse na nse busuan wo bete se Guinness book kwofo peso budi kwa recordum singaton odofo awada sorry free name anya nya sam ketwa ebi nsonso de wo bete se there is something good no so voice naka ebi dia o standard on so gira ho be 2 minutes ya no ono so se kire wo teteto ope ba bi atna obi so timi yi ni tiri hu nyina sakoda mankuna style ni bi gira ho ko kan book o so ko kan dia be yo se read that ton chese ton na doso wo Ghana ha na kuka ton obaya ba ko maame ba ko no wo northern region ono so biemu na chese obi artist kuka ton bi won so a utimi no aduane sister file tu onu aduane no nwan Guinness book fo amfa abodi no ama no ana aya papa ba ko so ono so de chef Smith ono so ko no abi ono so no ase na fuansi on sa he wodi si won nwan ya
na sa tonton no se ne eya age no nsa kire me na okro manti ono chef Smith ne de no obi anhya dan fa na so ama no ne abi mu kaso ahwan ya adansefo ato atwere no ebeye de ben titiri ya keka bible mu nsam se wanhwe papa yi a obi ama na attention wanhwe no ne bewi ni ena no ade ya wo hono se wa press conference se Guinness Book fo ahu ne modern bo agbo na baso ya ni certificate wa print ya to hwehwem ekura no na kukudura Papa Smith ni nya yo di peja Guinness Book fo wa certificate ya dia manu a chasa sese ono na ekura kukaton no na ekura title no nyasam ketwa ensam trofo ekwo atwi ko bata wo kuro hu akese nyina ko bode mu ho ebusua chire ko hwenwa sana Entronkwa we try and 419 sa Guinness Book fo akra so munnim Chef Smith no omuntini dinda on apply hwe on ma so ye hoda chasa kwakwada ne broki atama Ghana ha nyina na esan say Dr. UN aye bi pen no wode bottle koma kan say anyomtofo esa award nti asem we ba Chef Smith so asem ba ye no ene ejai obi a say jama Dr. UN ama Chef Smith adwen se won be ya saade we on be yi yan engum on be kan yengum on ma yetimu nya yeda na afa yenkotia ye se aye fragadam obi a de Chef Smith ne fo na waya no e de akwabata Dr. UN ho enam so matu Dr. UN sa akwam ene akwame owusu fodwo aka Dr. UN ono so kiremu a oni mo hwio oso one ne management omukra mpo no 2023 2024 yira omunya award mo obia hwede o kire omunya award mo obia fidi botui omufa bi maaye omumbo obia baso enu nti ensem a ene nam se ono Dr. UN ne nkofo na hye da kwakaksagu Chef Smith asum se unua ma print ya manje ko fa ko kire no enya no kure na busua original Dr. UN yentie no Mema Obia, I maybe I'll call me page or TikTok, Dr. UN Global. If Libya or may not mean Libya for Mema Chef Smith Award. And the management now, well, something like that. Obia no have a man award here and last year. What the this year, I had December more. A no party award to the current president of Ghana. I send no party like award royals, Virginia. I send the president off. It's like strictly by remember Obia Baji Award, so a royal award. Ahenkan Akan. Just a match. Dr. UN na homote de kano. Ni did a dance on ya sempa. Kwame Owusu forjo. Eja forjo. Dr. UN no. This is aka edusa for. I don't know speech at one read that on. Read that all ye the true nyina no. Nonsi ona aka. E na ye no hey. Odan de no so. Singaton. Yes. Eno nso so ye hwe. Hey. Na Guinness Book for so almost one my record na. Ye be set record am. I will set ya no wi an wasan reference and proof for. Maka tell me say ma bo me ho aba so. Guinness Book of Records no so mo ntia se a. Ni obi bi omo nye. Na omo no wan ma hom sa to me no. So mo timi bon crofo aba so. Hwamo Guinness Book of Records for no. Minim de. So see ebisa no so. So mo so do ma je omudin o. So wan dis agi edin ni sa. Ya beto o. Uni mo na wa abaya. Na me abaya kra. Oh, okay. Eja wo see ebisa omo so say who watches the watchman? Almost one a day 2 minutes ma. Almost so dey yes. So I will see you to me bisa. Na abusia sa abasobode hu komodie ene sene ya na sabio emfreni ma asembum kakra nti eno nam so bi ama kwabena ono nso woye adwumtuni kire se eno nti no de ono wahunu ne etie nti why na adwene se ye baba so ye fa ha yura ha ne enia onya artist of the year is na May wo mo ne na ne na mase o se sa de na ekoso no no na ni nye ho na dwuma a wo ye se wo to dwom no eno no wo hwa ni mu se Ghana fo betie no mu afili na enam so di sika de abre wo mo sanse wo hwe kwan a award schemes na nkasa kora wo fa so hyehye wo mo neema be wiase na nkrofo a kane no wo ya adofo pa no badane atamfo adan ya yese ye bo wedding so no ene dance walking
we said there be many rare dance walking and some bebre and inti kwabra de watch say brebra ma amane enso aka na to so. I love the whole celebration of music and the fact that at the end of the year, artists will be awarded for their works. For me, it's only the controversies and the inconsistencies around it that actually makes me a little uncomfortable as a creative person. For me, I wish that it can be structured in a way that even if you are nominated, you feel good. Because to be recognized for a work done, it's a good thing. Then the only thing that I'm not so excited about is how it becomes so personal. It doesn't bring unity. At the end of it all, there's always hitches here and there. We've had history of it, all kinds of things happening. It takes away the joy of the music. And then it becomes a ceremony where we come to rival ourselves. That makes me a little bit uncomfortable. That's why I love the entertainment bit. I love to come and perform, celebrate music, and then the part where all the rivalry is going on, okay, it can go on. For me, I believe that if we can rise above that kind of rivalry and celebrate it, we are nominated in the same category and we are sitting there and I'm rooting for you to win yours because we are excited that we've been nominated. When it becomes so factional and it becomes something where people are angered, there's a whole lot of bad blood. Ahenkan FM. Abusia kwabra ne tie ne nka no enti on de o se ye boy abaso no wono nya de na ni je ho kra enu nti o pene ba bi atena no afu ko so sisiri amafo o se enwom no a we ono de o se wona na kwabra no se enwom na yamfa manfo adwenkyerɛ na yamfa no so nto asomam na nkoma foster ede ne de aba ya wo kyerɛ se Ofonse ayire bi Achimansa district. Yes, Dr. Napo or your best choice edema Osun party no. Osi MPP fo nyina nka omuhumbom na omo enhwe na omumo mani enda picture kese ne so mfoni kakraka ne say 2024 enkunimdie be omo de ankoma foster no. Nana akuamo abo aten ono so de ne de aba. Ya no so chese breaking the 18 there possible ewuja ke di lali ono so say loud and clear e wo brekum nana akuamo abo aten makan ode no comments appeal to say baumya na po all the way breaking the 18 there afa teacher kwadwo tepanyi na susu ono so say wo hwe presidency hono a oh be kama pa ba omi ane presidency ho ho be ye dada nti omo hwe ani se nyame be ye omadom yo amisko spelele nso ka so a Dr. Bawumia ene Dr. Matthew Poku Prempe o se wa ma ye kakai ama jeso